For all your medicines, contact Love Pharmacy opposite Asante Mampong Market. Love Pharmacy, where quality medicines are affordable. Welcome to Bright Company Enterprise. Bright Company Enterprise is opposite the MTN office at Asante Mampong. Phone magazine yedwumadi ayedie ibini se ye repair phone ahoro nyina na afensi yeton accessories unlocking flashing decoding o we phone magazine ayo Asante Mampong main lorry station about Sanpo Flyers no store number 23 abusia yema obibia kwaba edeba eye platform so Asante Mampong report ebrebia munya bre etie ensem ayede ebremu na enano pay yegina eye daman baabi a ohwe yen camera si yedi abegina ya aha daman kane baabi a na agrekifo edono enchepi be mfinhia be mienu ni ena nananom agi wo nsase edi free eye agrekifo a wo hyase a wo tonton edi emankofo na sene Asante Mampong yedi adwuma ensem no etoy na so a ye fa akirebo akirihwe sene esi ekro na otwe mu eninya ntie se omanfo bi a wo asi wo dan ewo mpotamu ho baabi kakra ye nananom twaton ma wo no wo da sori omanfo bi abebubu wo dan no bi ato agu enu nti yete ye no ye bohwi a enei ye de camera ba ya mpa sene ehu no nipa no bi edan wo mu dan ni nyina de ne nso edan no kakra de wo apone agu fom a then yete ye ne sapepe na esi etie ye de aso atoto fom a yate ene se asemwe aduru eye police commander wo Mampong ha aduru no ho nanso nsem bi se no ya na no kura nyamye nim ni aya na esoso nananom soso anase nana da amahene so ono soso eye awe na de ama sabre ye ti ho e de ache woni se ensase ho nsem eye ade a ya na tumi e de anibre ebaye pa enu nti ye ti ho sane esi ebobo e de eba no se nananom anhwe antrase ankane yi a anhwe yi a mujasem ebebem na yegusu a yebo apro ewo honom ano ene ekuhu se dan baako ya tworo ho stop work by Nsuta Akwamuhene enu se question a yebusa enu se Nsuta Akwamuhene ene hye eye saa adwumadie ase ana eye nsembusa we de eye nte ho na ensem no yeni edi akire yaso de da form ensem a yate de eye ensem bebrebe ensem a yate eye ensem bebrebe na emom ye ti ho akyerew amwahunu ede a ekoso amafo ebo entowom yem kra mpanyfo ahwa nka na asem papa enfrimu amfama we ene ensem Asante Mampong report abeduru yepono so a yeti ho ede akyerew amwahunu de ekro